Yamamo akwaba. Afi tumrikane share yen ewo Facebook and FNC YouTube. Na yamfa kasebo no enchiri mu ankasa ensemmom. Yansha kasebo na se emfamfiri Ghana mampeni paremo oboata John Dramani Mahama kachia. Ghana mampeni edensem atudwa echiri mi se. Oman Ghana ekuafo mo brepa na edwumaso na moye edesum wo man no. Eyade a asotwede ampon Yakopon ani mo no Ghana mampeni barema oboata ene oman Ghana kenifo ene agye ho ye papa ne senti Ghana mampeni echiri mi se. Ade ba kwa hwe anim so betumi ade abo Ghana kuafo nyina ne se obetumi aboa na fertilizers ahoto am enka fibia aban de ba na aban ehwe ebo no so edema ekuafo no afi we die no ni nyina be ye fa ne kwa fertilizers ahoto a aban de ba ni nyina no obetete ni nyina ewo mfimpim mienu na aduonu nsia eyeku afi eyekua season no ekuafo no be ye ni nyina fa me kwa kapre enya de ekuafo yi wono betumi atua bi kram na Ghana mampeni echirema anamo a wotuo ni nyina ne se opese woboa na oman Ghana ekuafo no bobotom etumi yeda na wochirema afi mu ene afi atwa mu mba modia machese no ba ya motete ye share senso na nyasem kuma nanso enam se manya tofu nti dodo na esai kwa de senti aban adwene wa hunu setapi opese woboa na ka hodo amoboye no otumi fa kwampa ba so beta machi na monso matimi enya fertilizer sane be kan se oya asase yi no na mo no baye no atumi aso abribra ka prempo enya de amobetimi atua bi kura Ghana mampeni John Dramani ma de said to jamna na opaw eye oman Ghana yem first farmer service center eno no etotwa ewo ye tokratwene eno no egwo kwaw Afram Prince ewa eye South Mensinim kwaw South Mensin no de simwe editu dwam na Ghana mampeni John Dramani ma echire mu sem kwa ya de oman ye betuma to de makama sebe ya 24-hour economy a omampeni de ba na nyina ba beka ho na beboa na ma konkan e de ma yenuanom ekuafo emra Ghana mampeni okasa na osan akire mu sem ade ba kwa dwe hu ye ni nyina ne sem Ghana yakuafo yi fertilizer se ne beboa mpapapa na sika twitwiri dia na mo kade koto niema eye fertilizer ena mo de boa no petepete no ba ye so no anase mo de funtum asase ne boa na no ba ne tumi nyine ye kama no ne nyina na fi we mo de ka premu ntua aban na fa ho ka nyina ne kwakra mo na Ghana mampeni echire mu sem wood one de chiremu ewa Afram Prince mpotem ho no ma ye pantu ya nipa fa so twa ensuo no ayi bia ho akwa ne nyina se twene ne nyina sese nanso chiremu am od ne nyina da e de ma contract se de o hye ho bo se Yakopon ya dom na moto ababa no ba pe pantu no besi foforo de ma mo no make se Yakopon ya dom Ghana mampeni chiremu se ade hye mo Afram Prince o de foforo te pa o de ma contract nti akwanto hu nsensem Afram Prince pantu na edu bia na ase na fa nipa ne nso di nipa ekro no eto betwa enche bia contractor ne be ye nyina kama na pento oda mafa so atwa nso mu hotuma ha modin sem sei eto nsentwefo ani ya etwemu a ekyese eduane bebu ya ekwafo bebre aboka ninti fertilizer ya kra se afiwei ye de bema ekwafo normally ye de ma omo at subsidized price ye teso na omotua kakra enso ne esi ye ninti a ekwafo bebre aboka no makacha Minister of Agriculture se fertilizer no onfama ekwafo no free of charge. Enti afiwe yan ton fertilizer no mamo ya de be mamu free sene be ya mo betimi atemo kano so afenso asempa e wo ho emse nra ye nkrofo ni bi ba no omoduru echi amanfrom a omofro pantun no emse pantun no engine ba ko pe na ye adwuma ene ese engine no agim semu free ena ensuo ena de pantun ekoi. Yes, fishermen di omo canoes ni omo outboard motors train pantu no buy. Ne say nti me hye mo bo abra ye campaign. Na eye me ahoho a eye me anije se me ka kire mo se contractor me kan ye no ye de ama contractor no enche bia mo behu se contractor beba obesi ye be see bridge mono near you pantu na free ho. And it's our contract no ya ama company I feel almost sonitra mumu bebre ate omonka omo nim omo adwuma entenche bia ombeba no nwahya se AC bridge no ene na echire din ene a woti ye Ghana mampeni beremo boada John Dramani Mahama
Yentoa kasiaboni suniembo remu ewe premantema na efiade etwemu eyo benembo somni de toso aduonu won fimpi mienu ni aduonu nsia yimu ane enuanom eye muslimifo ediomo edelfetil na ende obedu baabia na ende barikade sala na omagege so sa na chese ebi nso prese namnom nsa ebetimi akabi na MC edemasu hu municipal assembly enu we premantemu eye lidi ohene wa ebo modia ekoka enuanom muslimifo ho ama edelfetil no mutimi ediye na okasa ana ochie musa ya dia na ni so de ye muslimifo no aye so ma ya komkyere abo mpa ye de ache Nyankopon so hwese mpuntu obetimi abamu ewo man Ghana so na chese ya dia o ma ya de ye papa esan so man no ho ehia wom na okasa bio na ochie musa mampani John Dramani Mahama eye mebunu mu wo man Ghana musu ye de ehia no enunti na obomode aso mo so no da achi betimi asiye sane be ya basabasa ye bia no entimi enkoso ewo man Ghana mu no chema san sempuntu djuma betimi abam oye man Ghana mu nti no ye programs ahodo a eno ebetimi abu amabunu ne da achi no mu so no etimi enya djuma ye nya skegu amubotom na ndi omo nkonko bokro no na so mkoye niam abasa bia ewo man Ghana mu na ye lidi ohene wa ekasa ewo djumedie na se ana ochemu se ni titru ani ye nuanu muslimifo eye mabunu no mmomode ase mbetimi susu no apani ma papa bi etimi ayesan sam eye o man pani so eboa sane ebe ya niam omu hie ni na omu so betimi de ahye adwuma ase no ombetimi enya ntisa niam ni no munya so fa so omu so mu a no mu fa nya de papa sane ebe ya ha we do ma wo fo so no ombetimi eye frio near the time, yes, imam, and Yahimpo, Millianom, the Nampo, Midin Siakasia, every mega hall, His Excellency, John Dramani Mahama, at the Bremo, or say, or my enina, Africiapa, na, or the Allah to say, or this holy man's my yang, the final appointment, na Allah, Aboy, Hobai, Ashayan, so, now let's say, and pipe, or not the information, Ashayan. Never to them. Okay, message, Emma, Minianum, Emma, Omantayin, His Excellency John Dramani Mahama, Essan Emebu, Ehuyanin Sino, or the Jumetia Pepe, I have a Mebu, Ede Aba, or Maimu, I have to municipality in the Yansu Yantapawum, and the officer, Emebu, Nina, Efo, and Shim. Sunday apprenticeship program, no, Opia ever participate to this. Now, with me, and Sano Ajuma, Amada City, with me, Abwa or Mino. Never to be no, Sanya Wamunimno, many of Mamo, many one that say, Muslim community forum that be Message Allah, that said, not the unity, I was whom has said that Domian, or the Adjoa Agyei, not and check far, I want Muslim Muno, with me at the Adjoa, I'm a young here, after him. Now, Allah, after Agyei, yes, after say, I have him. Now, all the young after Enia uti ye municipal chief executive Edemasu hu municipal assembly no ewe poemantemu eye Lydia ohene wa na manibo ye nsam troni kontinhini Kofi Obo ana different poemantemu ebe somye yantoa kaseyebo no so ne yankoso enyira mu efri apiemantemfi ani fankyere mu ewo man Ghana ya sante mantemu asante mantemu so ensem ni bi efri honom ebaye pam na Ghana fo bekaya ebe ya fe baako entemu ni ana santemantemu ekokwaje ta ne nyina ne sei eye edum blue light edwadifo de hodobo no ejabrane ekokoto wonom edwatondie mu a ne nyina da ekire koye din etimi ehyiredwra bi a mekase no wonom aso etimi ayehye papa na afe baako entemu ni edwadifo de bomoden edi wonom finhia na wato ye nkyem a eto wonom akasa ekirima a bepem samra ye kasei empenimfo da wonom ano dodode a wonom nsa ka donations ahodo ani pa bi adoyam beye wonom ene akade ye ba ne nyina chi no mu kirima a ekire din omu hu sare nkontabu no ekwenti ombesere emperifama mountain emekasa no mu hu ade kodo am do musika no etimi ede ayem na adehye ekirem se ye no ane se na men se ye betena omanyim na o maso atumi ye hyesa ejaba na atumi ato etimi ahwomagwa tonde nyina wonom shop ne nyina da ekọ tesa ho kire wo mafam enya ho kire ketwa na twede ya mponyankopon aya dom
ema nipa bi aka common sase omanima kanifo bi na nkwankra kakasha o mata so ababeboa wono man sika na ba ye no ekire din nkonta bi anhye da nkoso emfa ma wono eno akire kurakura mpade ba ko atwa munsuru mu nyampo ni sem afi ba ko ntem ade ba ko pa empenifo ede to manima mo se omatumi ayepe ene drainage system chese bia ya nsuo to a ebetimi atena fa ho pe ene omatumi aye sika na ba ye iron rods ne ho ne ma aka ni nyina no ekire din enti asem we etuatua so adwadifo ye kire mi se ye no ane se na me ade ba ko pa o mo hwe animu ni se o mo pankuntabuo fanfan ye hunumu pa na o mo hwe animu kwan fita sabe ejato o no shop ahodo atumi ahye ajapade ko na yankopɔ ya dom aka domfo bi akoma edis ka kraba eno wa chenso ene akade pii abasa monye momfanya store foforo emfasika mfantai adwadifo na chi na se mo ba na kire dinde eno ane se na me adwadifo kire mi se asem wei omodwe na monte asem omode na watwe ba ko pe ede ma ade hye wono mo da eye edwana no kire mu se omo sere wono mo da emine adwane hye yempo eye blue light eye adwadifo no mo watum no omo mpo anto aba ampa wo pani bia nipa ni bia nkasa na omankasa bo mo ho asafo hene fa mo so omankasa adwadifo mpanimfo na mokoti animu ye no ane se na me nti ode mo ntentire bia kana watwe ba ko ntem so mo antehwe na mpanimfo na mo amekasa no ma mu nkonta akere wo mo de a oye kire wo beye no ebesi ni kromo de nsem sei etiamen ya na musini samuno furubo atenim ewa santimantem o jaino esanse afi ahahye no afi mu ani ewe ye mpanimfo na ye yi wo mo se omo ne di anim no ye hu ne omo eye bia ya tena asase so afi ne mu mfutro ni ade mfutro bebre ese ye nema enti ye de hu se mpanimfo na omo di anim no ye hu ne omo ya ama ye bia enu nti nenne ye ni abra ye saa ye kire ye de akire mpanimfo no ye de ye kanyina omo de beto ye mpanimfo ndi beto ye nim se yera ama omo kwan se omo nsiesie ha ka menka ho na omo nsiesie ha emfa maye omo de beto ye nim tie de ye hwe kwan se omo besiesie ha no na ya tenem enso ye hu de ekoso bia afini no ya me ye ni abre kese pa e mpanimfo no a omo from omo say leaders because ya to aba ni obia ahashi ye no ye nya donors a omo free baby bebebe sa donors no omo ba ye ni nyina no sika omo kan ya omo prejudice omo de be ma ye ni de ye nya 33 billion old currency asem na making na 33 billion no ene ya say na cement of 3,400 bags of cement eno so omo de asan e de aka ye ho na omo de ka ye ho no omo nwie na emom no sika ni bi ekọ KMA ena ebi so bedi wo mo na de bedi wo mo no onko bi account ewo NIB bank ena omo de koto ho enti ye say da bi ye hu de akoso no na sika na amafo de abre o mebu hu nkota maye no omo ko fa people work bi buy people no an say ya church phase 1 phase 2 phase 3 no label eno asa amount ne de ahyehya no say sika na ba o mo nsema ye 33 billion cash at hand na ebedi wo mo ho pa ne de 18.4 billion na 18.4 billion no asasi no na ye so dada no edu ba bia na nsuo timi yiri be fa ye to mo ye gata samaye na o ma yusu 17.4 billion e dia ye gata sin say how come 17.4 billion obi a your cement of 3,400 ye kanyira say ye leaders no mu di anim no o ma disappointing when you are down the line 5 months ni e no mu share meeting bia hey 17.4 billion Ghana cedis nkuto ye drainage system ewo kumase edum edwanim adwadifo ekiremu a we die mo ntini pani nsem da o ma mmade atwafufo de afo mo kwa cha hwuma nim se so monyini o madwa pa na eni a wuti adwadifo ni bi akwesem no na no wachi ana Mr. Kwakunsian organizer edema blue light edum